Ona ohina wa Akyem Potroase wo Abuakwa South mansimu wo poyemantemu berima ansan sasarako otosumienu enne niam eboa makro konanim ye kase we yekro no omo eto musini osrempanifo se o meyema won de won soso wo honum na enye kra one Adom Kasee edi nkomoyi wa Akyem Potroase berima ansan sasarako etwemu a asetene pamu akade bi te se adan adesuafo betenemu Chips compound in Su Papa, a janai bia no mni ade no ebi ni hono a eha o manfo pa o de sansem we to Jawabra na wo si ahemfo nkuma enso e wa Abuakwa South mensini no mu o de adeso to aban anim sada Roma o mra meye wo momoa enyama krosu ebi wo na Potroase ye ni bi no se animanimu ya eden ebi ba e kromu ha na ye ho to ye adwumasam ye school sam woma awie school a omunya adwuma anye se adwendwen ho adwuma ani kromu ha anu nti aman krofo bi afa so a omu se yensuo a ese yenom enti na mapampanufo yi na omaba na omabeka me ho na enyina ye den yaye baako ni ye de bu man no na na meka ne se munye asotie na bibia ebe kan bia no obi ntiase eba yele beto omanim na omatima aboa kro nu na meka ne se ye fra manjuma obi amla wa ma yele obekọ court na aha no na mahu se obi ye bibi ye bibi na okoka pe yeso wa okoka no onye dabi entisa ye pade ni ye enu nti moma ye nyina ye baako na me do Potroase kro nu na me ndo Potroase kro na aka mintimi ye den ammo ka bebebe we na me ma metra